woman wife warrior. The other kind ye kase wo ba kora wo ba ne hwan. Wo ba ne obi a onyame abo se ne suban so. Na wo de akwa bia to mu a separate wo ni bema. Say you are a life giver. What do you pa ebe fa wo so abewiase. Enti ye ntoto ye ho ase kora wo. Onyame nya ye mu gidie. Say ye betumi a ye bibi. Ena wode onipa efa ye so abewiase atwa na body so procreation. Enti ye nye nipa keto a ya ye toto ye ho ase. Minimu ye say ebra obofo no koka kire Maria say oba benyinsen virgins ya na wo kuromo no enya Maria nko ana na ye virgin be me say upon the virginity ni nyina no wo bo abrabo papa bi nso e ka ho enti ye ma de ye nyina ye ma ya wo nyame aboyen but it takes oba surunku bi ya obetumi ama onyankopon bo hye etimi abamu okay nkan 1 Corinthians 11:7 unya daje aya kan wase saa mai womu yi womu kunum animunyam enu na ma bi mpeso wo betse no ye kunum animunyam eti abrabo bia ye bebo no si ye bo ni ye si amo ni ye no ye gege anim guase no a ekohwen ye kunum animunyam eti me do fa wutie mi a wo ye oba man toto ho asi otom na wo nyame anya wo mu gidie wa mo wo ba keke or wo purpose. Say you are a life giver. Say what the bibi e fa wo so a nye bibia keke say onipa e di na bawiase na no adwuma wo ho both physical and spiritual and san wa be ye wo be ya ye kan ho asem ubetoto akwan yi na afei onyame atirimu poyi etimi ayedai abem ye hwe wo yire hwan ne wo yire Ephesians 5:22-24 Ephesians 5:22-24 ayere nom momra mo ho ase mamu wankasa mu kununum se mo ye ma awurade efri se ekunu ye etire eno na ma bi mpese omo betre no se Kristo nso ye asafo tire no asafo a eye nipadua agenkwa na sedie asafo no bre ne ho asema Kristo no sara na ayere no munye ma won ekununum ade nyina mu 25 ekununum monom yerenom sedie Kristo nso do asafo no ade nyina mu submission first before love ahu brasie ba ansa na wodo ayeden it is all what you say wodo mra ansa na obrasie ba achia onyame the principles and what they ahye wiase yewe meyewei yewe meyewei it is a why ba kono a wensu yedan ye IBJ obra wo ho ase a ente wa ho feso enya hwe eti minima de kora sa de no bra wo ho ase no aye bi mu hedeke a wo ma wade eguo ahobrase brafom buukun dowukun cherishukun wo wasede no no sa wo ye wa nyina ara ba ma ne se wonya wono nya ne dia wodi adwuma ne ma wo no won ye de koda no present your case wo ba se da no na be kire me de menye maame obebrew ka wo bra wo ho asea ka sumdwa aba abije e ma bebre ye nhira wo ye kunum ho but ye nyanhunu yi Bible say na Isaac srama na yiri Rebecca ansa na wonya yefunu aiden awuba
ma bebre ye nshira e wo ye kunum ho se ye nya abotre do ye kunum bu wo mo a just a word kania masisa so na might ni ba yi twam en wo ka kire ni kun se papa mi hunu se papa ya wo twam ha da bia yi we nya medifo ma yenya dan wo trenfa kane adua ene mpansim da bi oduru ha wa mane akoda oba no no yi obonini a na woni ba papa ni tie ne yire na sam no wo mo ye no afia no kopa ye no na dia na asie no wanyi sen abofo twama ko Sodom ni Gomora no mo fa papa Abraham fie ene ni di nkomo oduase abrewa Sara ese tantim na Abraham frɛ no Sara was miwura osichi udwan ba kuno ya tetere fabra hohoi me akameka so ye hwehwɛ ni mu onim wo mo wan Bible say ma me no ankasa submissive wife one challenge bema o yewie na abofo ni didi meye no se afida ye beko beba Sara be ye obadan atu amen me se won hira wo wukun ho se wo bu nu a enka waye kwa kasa me se ye platform so na me ka kire wo mo se obi a wonim se waye wukun pone ye antan free eton chen bonko tojo wuku anim se papa boni bia me de aye o fa che me omo koye ye no omo be di adanse se no omo nim se omo ku no mo nsam hihye omo nsam hihye omo ku eso no omo ni omo te all right o ba omo yes na be ma ne ye open e biem ene ade weni na wo de aye me a na ye me ya a me di hu ya me se bra ho ase na bra ho ase a ensisa hwe ubenya peace of mind IBJ me say so nyame epejame ema me fun takra ama asoja fo na e ga de me ku krement ya bo abrefa wonye despite onye doctor kwakwotan wa ya ba mu wa brant a afi na obo ne bra enso me da fom me da fom me cherish me kun abu me kun ado me kun because me shira epon na wona ho me brabro tire be ware ya na me wade a me baba wale me kun na o ye single maya me betena ono nkwa ne ho na ye wale no enipa na tu me kun fo say ma wo yiri nko media school ni ehunu sa talent no e woni mu wansi kwan wono kwaje form so bai efele ma me start school no ena didi mu ana dimi abegina eti sa ba mai mi sira safo ani no eso IBJ na nya ize me kwa na me two gates oba Putin na mi sabre fo no obie na no wona de ndi chenchena twintwan no be ba me ametra se hu se eye sam me ba fom na me se sam abrabo na IBJ it wasn't easy. It took me 8 solid years na me je me ku ho adwuma empaibo eni ahobrase me bompaye na me ba fom me bompaye na me ba fom me bompaye na me ba fom abaifo am Ghana muntie eni wiase nyina wo de mu kiri se obi boni kuna ba so na mo huri asim mo mahuri sim mamu sin chekura mo mahuri sim fifi na mba beto me mo papa beto me that's right eni mi mum de mfiri mi mum IBJ you starting say nyame dwuma yi nyame ya dom ne ye ba be starting pai ba oh me sagumachi na mabunko toje o mi ku anim se papa bompai ye mame IBJ ho na mi ku de sa to mabeti no wa bompai ya mame me kotachi ma na me beba anwache a me ko bunko toje wo ne mpanim na me de sagumachi papa mpacho tama so bompai ye mame na me beko etia no me nya Ohenini ana ti anu no adia ya na maami granting adia ko
bra once yo ade madum no my lady abije wo bra once edien bra fom na wonhyira pon ewo kun ho asam ketua bi akwankyera ketua bi ene wode bema wo adwuma no ho bon se wo mu ade ene de wo ye wo ho I know my right bibia me na menim bema bia na no ka wan a wo beka 16 me se abre bia woni papa so odane wo nyame asem no ede wo wo nenam ena semu ensesa da se bra ho ase na medo wo se me mre me ho ase na do me eni obebre wo pepre because bema bia nu a obema wo ni ego atwitwiri fom eti de ye kan se ema moma ye mre ho ase ema yankasa ye kunu he me se wo de ye wo wafam de ibj se bema wo bi no ye na dwen se deliberate obebu oba akwase a na wo oba no de adwempa nyame pagyi ni sem sikama am waba wa besina bo onyame pagyi ade amawo because what di onyame no kre na onyame so faithfulness e kan di unti wo behwe aye se de sese wo ye den wo ye timidofo bra from why nancy sanhwe ensesa hwe yemu bi no kenso betimi aye bi pa me say ibd abrabo bi a Kristo onimu no eye disaster awade bi nyina so ni Kristo eti se wonimu Kristo na wonimu na semwa wo the Bible be ware na wo be hunu se esese me bu mi kum because of chunti bema no wo yesasabron sampa wo betim na tena Bible said Nabal was uncivilized man one boy but Abigail to me worry Nabal because Abigail den na dwunum ye den mami bro ho ase ene de nkai se ye na sori ya bra wo ho ase abije wasi okofo warrior wani wo ba akofo yi Bible say nhyira no be ma wa che na gya kotokoma oba nso ka ho o se na ma yen ye be ko age abusua ye ntra o ma biribi ma ye sole baboso di ma be ma ade a awurade ani begye ho se wo ba watumi a save situation they said ye nanka David ibeku na bele Abigail sole gina gi na busua yi wo ba wo mesei wagina wa bompaye wo ko ate atom wagina wa bompaye enema asesa oni sa akofo yi bi kura wo habit bi e hye wontomam wa baboso wo jai woni okofo yi abusuafo midie hia me eni sa ne mami enu okofo oyere brafom na mema no omo dayensa no na wo ho brase e betumi a change situation bia ontumi ni boni ase me bra me wate no de obedi boni akowuom nyame kwa beku no ama wade ho abije yetetema kasate member my lady Nyankopon onhyira na wonfon free adumu enko adumu awiei wama nyame ma ayinhyira na o hyase free 3W W edikan a woman the next W a wife and the third one a warrior my lady ye wo ma but ye ni yire mo enye oba bia na betimi ayire there enti se ema ehwe ye wie ti ye wie se wo pese wo ye yire a pre na kohwehwe the criteria ye de da na yire my lady eno na bi mo feel se o mo mfie dru ba bi enti wo se be ma be ka no ho apepre no ho a wansuahwe akowuram ti wo ye akohurasim o ye yire and so or demonstrated the character of just a woman ne wura fi no ho se ba bia wadru no wo ye yire wo se wo dan yiri suban adi na my lady na wo ka principle anyame de ato ho emema ye wo wiase no ade a edi hunu se wo ba doye ya hobrase wo do me so betie masem wo ba wo de opa yi style wo wiase nyina ma bema wa hobrase na be kire se wo do no biblical wo yi free mu a enye yiye
na wo ba bia wo bre no ho asema ne kunu bia no wo de ya hwe na brabo hwe sade na setena sitie ana wo ba bia wo mre no ho ase bia nso ma ne kunu no wo de ya hwe de ono so na brabo esitie ona emu dan tusa enti wo ba se wontimi mre wo ho ase nhye be ma ase a qualification ya di wura wade me pa cho wo nka ho yen ka no krankyerɛw submission na nkasa na se wontimi a mesrɛ wo pɛ ba bi tena because a certificate adi wura wade wontimi nka nkyerɛ me sɛ wani bɛgye wa wade ase wabra wo mrɛ wo ho ase umu hwe o ho bɛkyerɛ wo pa ti yen ka no krankyerɛ nipa na enanum bia mo hyehyɛ mo machi na bema de wo ye wo ba fom sama na obefa wo so na den na ho no mesrɛ entie sɛ futubɔne no emamre wo mo ho ase ye wo bema bi wo ho a bra bebre wo ho ase ma no bia no obedan subabɔne adi ɛna me ma me sɛ present your case to God she or how no be how a wo de just present your case fa case ni ma awurade na awurade na nko koma na my lady who can say obi oye warrior my lady emema bebre a atofom eye say omo yire mo nye warriors omo nya akofo eduru de adin na omo dwane oba bi ene de wiase adwi my lady oba bi timi da tun kromo sa for be 1 month ni on sorry kromo mpayeda but opese ni kuna bra boko nanim ye say emema glory eye ma hwe ye obi mu wo ha ukuna djuma kura enye ye nyina ne se wontimi mmompa ye ntabe ma nachi enti ye besre sa wo be ye yire a me pacho wa be dane okofo ama abusua no e wo se wo gina bompa ye ta ukuna chi e wo se wo gina bompa ye eta wo machi e wo se wo gina ekunkoden ama abusua no na attack bi antimi ama abusua no so ye obi mo ho a anigye kakra kura wo enjoy wo wabusua no mu no se wo koba no atamfo ye omo ya but to take wo oba wo mpaibo se be manya mede asomdue aba wade no mu ye obi mo ho a eniema bi a mo bre ne ade no maame se nka wasuma gurawurade so a ka wurade atie wudadaada ama wabusua enti ye besere awade no ewo ho adwuma ye nya de ayire to so a me pacho ayire woni ho adwuma e wo se wo ye na waba bawura ayire no mu no nso no e wo se onsoso san ye okofo e de mabusua no na awurade nyankopon ama asetena no aya akono oba yemfa wei entity ye fie yenkura wei na enye nhira e ma ya brabo my lady nyankopon nhira opi era se is a jump at tema so mami medase yede tima na ya kasa kire emema so mami ese nka yebusa ehu se eyede na onyankopon ebo me oba woman oba na wokobo obi nso bema ene se wo ye oba na wo bewiase a wo ne bema enye pe wo wasede nko na bema die nso enko te se wo hwe ho na wo bobra ebe fata se wo ye oba na obi ehu nso wo de ani die ni ebuo e de amawo ene wabusua na nso so mami samre ya me no kase die dodo no a enemrem wo mo ye o mo siso ne de nya sa na wo mo ehunu ntina ma amane bebre aba o mai mu na ade ba kuno se wo pese wo ye ajira ana wo pese wo ware ya so mam nya se ofiti ya pe no afanto de go ko na akwa ware yo ni edi kan no senka wo ye oba no na wo tifie na maame no papa e ware no e senka wo trase na wo observe akwanya yo nam so ye o ware me de me free polygamous family me papa ware e ma miensa the last araba oboy no omo nyina trase fie ba ko omo nyina wo fie ba ko ye nyina ye bibia ba ko me ni me maame kwa kwampenasa nkwa che maame kwa wodi me maame kwa ma so pe maame asam che wo maame sane papa tete ye papa ma ye hu ya busua ye nyina ne ye busua ntina ade ne wo mtie sua ne ma de bia me ka se me nya kura na ye me ya pa so fa me ka me display pa because nka me ntwe kura kan wo na nka be wo nti so person ye ajira se se wo sesen ene ma be na be tuya ma wa ye ajire
se wo ba wotu na be ma bia tiska ba be ware wo sika ne de se nso bia on to ne mom no sika no so fa so be na be ma no obenya wo ba ekọ efie se wo ye ayira afi na wo akọ occupy a hantan have arrived maba enti be ma na busua krampo no wo mpeni party nkomu se wo ye ayire wa kanta be ma no so na wa fa be ma no e na wo ru be ma no but one thing is wontimi kwase yi hotra enye de biara onyankopon se bema na ye abusua eti awade na mo na bema na ye tire opompo won na ye etire enfri emfa wone wo abusua sika abusua bia wo ba no wo firi mu na bema ni firi friends akura bia se no wo ye dan ya wontimi yi no no ntra woda eno na emma awarefo ni binom no omutimi mra wo mo ho ase ni ma de ba kon ye mehu me ne ma de wo mo doso de ba kon ye mehu ni se so otimi bro ho ase emma wo kura wo ji ade afiri nsem na se wo nkampo na enie wo bie wanu ani sesei wo fra bonte ba ani sei because wo nim so wo yire papa bi ewo efia ya se bi wo bo friends na chia ya wo bo na ma ne bibia ayeye na so ne wo emani bia so for mami wo de wo mo ankasa ho no ne de wode no esi nchen bema no obekọ obebe fie utenye kura won chia emre bi bema bi obefie a ne yesu won chia wo se me de me nan na me de chia wo me de me nan na me de chia se me de me nan tia wo kan kana ya wo na me enti me de me nan na me de chia wo enti na wo no wo so mami emema ni bi hu amane amanu aya wo mo wari mema nu bi o mo se wo mo akwa aware no so mami wo mo ye killers wo mo ye awarefo ye kwateti mema eku wo mo bema ya wo ye adwuma sebi yo so mami de mami fa me adwuma teacher ni keja se na wo je wo ba obe ye adwuma dia bo wukun teacher ni no dabi de bia afuma me na sape no wo ja wo munya so okọ transfer no wo first wo dwene ja na de nsem ebre eba yeso ni ma ware wo ba hu aware wo ku be hu aware enura na me ka se me kire girl na wo se wo kunu wo de na wo ma wo se me ka se onko dwato onko bre ne ho ase ma be ma no ni ma be yi se wo gira so gengengenga wo yeti etiam so me yetua ne ka amwa ebie hu so no na ensese ye hu se be ma akoma edayen ma ne yensem yetimi dada no when say onyankopon book or the 2 hour ho any bible wa kire yen wo de to te se na okoto television wo bia ebeye ne ya anya ne sadia awade enye so mami warrior emre bi baga na has a revolution by me bi ku yiraye ne na from ye ku omo enso me ku de na mo pa ye nto one de wo yiraye me sent me konya no esante ne ba adentra na ye mpaibo me bompa ya ma ense bi kire me se wo kunu wo bia sei me go catch them friends me ma say a champion de one permanent so be so what da abompa ne se kosi wo baby so de ani okura mama me oboa nyasa na tie apene ampa so baby e kire me me ko ye me ko to abrewa na no wa fa me kura ya se be wo bo no ho eba adentra eyam pai bo so am senya wo kana no enti so wo ne pai bo nim na dressing makeup toma me didi fo chair na asof mama fo bia ye say kuntan kakraka ya funya adoadoa na yesu ya didi nko asof mama fo no bi so mama mo mpayem na wo mu didi saa ebe de na okwadwuma akoso ento oba ya wo ware enen kwa na so ya den wo ba ebi heavy well wo fa so me no batete wana ka kire wo e mpaibo eta say ya bompa ye de taye kunu machi say ya bompa ye de taye le machi ena wo mo yo mo ye kunu mu na ya ware wo mo so no e say ya bompa ye ma wo madwe esensan do ye kunu do ye ma do wo mo nananom sina be asetra be ko yi na ho ya bia ama e ba ne sa dia enima betire ko nti oba ya wudai wudi ani se be ma no aya wo ware no one wono na wonto ne mama na wo twekura wudi san eniema ekwana ya wo twe wo betwe ne se nko anampa bo bia so ato atwe money devotion krampo ni hono mo won yankopon kura nyane ne no krampo no wonti mi nkotodwe kwa ne yankopon se rade me dai wo nyane me ni mabusua te bia se be ma de wa fa no ntu aburu kwa wodi mi ka wo ko ti wo ba no na ese wo ko kura ka fie ne bompa ye dabi e ba ne sa na asete na so fa me be ye dintimma e na amafo na me ne mu ka se titiru mo de se musuban na nya bibia ya wo pe bia na e ya de ya e be boa wo ma asete ko yi che so do ho tu yankopon na ya obo ye ne so fa me da se yara se abaye tetema ni akasa kire me my lady me da se pi eduru ye wada se ya
eka ye mu bi mpo na nka wanu si ya ne ye to afode ye bɔ afode kire se ensem a ye kan no unya ne baabia santete ye soronku wei se man lady amfa amawo a wanhwe ya wade no usu ko bi ebe ye den de ama ho matie ɛwɔ me nso meche fa mafa firi san komo imu ene ye ya wada nyambo o chena nso so ye fiada ye firi fiada ye komemne nda man lady emma ne be ware ani jai emma no ebe ware na me pesa me nimi nua no ma ne bi kasa se wo kwa wade a ti wudi bre ase ya se me kwa wade me kwa akwaye yire na yire no awade na se me kwa ya yire ye den wo ho eno na ye problems esi ya ye discuss yi my lady me ya se wa meti ha yi me ade ba ko a mintimi nye de bia meka ene se me ni mi kunu ye pe mintimi no nye pe mintimi maji wadwuma anye wadawro ma mi metirim ya me de eti wadwuma se be ma no abreja tofia yesu a mema mreo na mema begina ho Goliath se chenchira mbaji wadwuma ye enye ye eno na ye problem na ye face mani bi e de ato wo mo ho so se dia ni kunu betimi aye wono no de ono nso so Batista obetimi age aye ne pepepe enye ye sania be ma sitie no be ma su ene ne ban my lady se wan hunu sania si krokro be ma ye be ma ebe ye din asem bi wo ho ankanya asem bi a nanso be ma empu bebie na no kra mpo ene wakasa afa ho akofom enya adwuma je wa wo sa asore ko nanka na wo kwaji tum se de asibi a papa mia na mba ma anka ne ye mesre ofacha me ansana mudo no atimi aye adwuma enti nkoma ye buo ye nwanom ma tetire wu ne a ya mo odo na ye cheap a 3 days na awade akwa akogu no ye hia do e wo fried rice yase yanka bi nhemu hunu ne be na ada ne nyinsen ye be hia do a wo bi ayi a wono wo ye no ne akohia do sa be ma ne tesen sa wo ba no nso wa ye ready sa obe ye yire da bi enu ena ama sese Ghana ye bejebe sa de wei ena ama sese ahoto ni wiase because obi anya na adwene say woje atum titiri say oba beje atum pa say medie ahobrase mu me ba be support be man no efia mafi ayede amafi ayeye da bi aye adwumaden de bia oba sode a be ma beka ba ko oba obeso agum container ma na ye nsem bebre my lady minima me bia okwa awade a ni kunu do a na osi dono no to bibia de befie enkwada no be ma ne nsa so obi aso empom ma wa na omosom be ma ne nsa so omoso nanso my lady be ma yare 2 weeks obeye ntini ahwehwe ni kunu yi ekira kwan abra be ma no mom kra pon adwuma otim betena nkwada ho ofie o nanso be ma oba no wantimi ahwehwe alata semina wura bi ene ko hunu be ma na awokososo ni ma be ma no ho to no afi oba nkwadwa ato my lady oba ne seda mame fon panyimfo aye aduane agu basket mu senya hwe ye bedi wanim na yakopa che oba mefo agu nkotodwe oba yi mu nkotodwe mpa ne kunu che my lady wo seda enti man die my lady se boss ahobrase case ya ene oba ma ekọ school wo ba ekọ school wo ba atwikai be ma atwikai be ma ebo akohoma oba abo akohoma enti akwakwose man ne dodo na tirim se wo mu betimi ne wono mu kuna yepe enso so enye yie baby enye yie ti yesre sania me mate bia family emi gidi se won so awutie yen won so so atini afa bi na bibia antumi enye kama my lady me da ase be so da ase na abrampa ya titi ma o ne akasa kire mema my lady nyame nhira wo papa ene nkyerɛkyerɛ ada bia wo de ba na my lady menim se ene asɔre kɛse no waye ne no nyame nhira wo se wama omu ana omu nimanei omu hunu sede o masede maledi awade ye kan awade mi se dudu na ebinum nim awade eno aso wate se amanfo ware no ko ware bie maledi oba bia obre no ho asema ne kunu bia waye nhyira ade bia obi se onyame obi ane nsaka kanka ebi se be ma no so de akomapa ene ne de te maledi die na ye hu sesei ene mani bia ye marijata maledi be ma pon adwuma no otimi kotene bia ba maledi bia ba o tensa ba ko no ba no be ma na meka so ontimi nkofie oba na ye jata ana otifie
ebuo ba kokura ni nanum okasa kire be mate se ne baketo awawo no maledi wei ye de kwa awade ma ne yeye ene mema bebra maledi omo pere ana omo wu ntantem nyina dodo na ya aware boni bia omo akọ ebisa asumdue bia ni fie ho oba mu bema okasa kire be ma ni how maledi se bi ni wokra na nka be me pese ono obayi nkasa nyansam no da maledi na bema bia o asase su bia no maledi se hia no so waye den o na ni dia okuta ne de opese oba wo de ma no nti se ko base wa adwene se wo mfa ni die ma na maledi asumdue mafie ho baby o refie ho no ma de enya ntokwa kra be ntokwa nti mai eye nei nyame modom amaware ene mo am pese mo ko ware e wo se wo hu na dwuma wo koye wa awade anim enye se wote se ware na na ko ware bi no afa akura da bi e wo se wo hu na de a wo kwakoye e wa awade anim na maledi oba bi a wo bompa ye mani kurumadi kaka se sa oba no ye nhira mani kuru so ye nhira oba bi wo hon modanya ne anopa no ane se wajutwe ne se adwa na puwa empa ye kro mo bi no abobia mani kuru ahomachi ma bi ani abra sore e bompa ye mo wabusua no on de on tesa ene so yo sa oba ne bia ene su trase ne fa nsem a maledi enam ne so a wode abai ye ka bi ne fa start wa wade maledi achia ne muyi se sie no na ofri se niam bi wo hono mu aka akire nyanka akire be ma ne ba bedru fi anwumre ya konanim maledi nyame won hira pa konanim ne ko bu nkotodwe miwura eniam bi a me ne waya me huni se anya wo de bia ne fa cheme ebi nsi biem enya wo hwe ensi sen wa brabo ensi sen wa ho ofe ena enti udin so ba bi se me pa to nka bi da maledi se won ka bi da ne obebre wa wade anim be ma ne betimi aya ajapade de asiewu e de kote wo bi huna obe didi ama ne bi adi kwa maledi he on se be mewu achi na ya na omu se we ajapade na akodi ba bi e ya wade kankan bi a oba na ne te no maledi okay sie nyina yete asundwe wo yentema edi enti na mekoje prot na mdisi wo yesa wo de ani die mame oso mese kunu meso me do se wo yire a edi na me ya mdisi wo enam na ni brebone eni nsem kekani atemdi dia on me tinti maledi mekoje prot kra me mo amane me ya japade bia mdi besie wo enso enya sa na nka awade ete oba bro ho ase me se bemme bia so wo sika so ni sika wo onu ninim dia na se na nim onyam se bema ne die udi twitwi form maledi won fa on so so on pere kura eje besre ye nua manom ye maamenom emma ni nyina se so be ware hunu wasede e wo so hunu se anopa udanyane a obehwe se nkoda be ko school so obepe bibia ma akura di no akwadwuma we nyina maledi oba bi to so wonya bi da we ya wade si obehwe ni kura me na didi anwumre be ma ifra adwuma ba wabre ne chansen wenku maledi onima wade ho hwe watesi asu obi e wale ana mimfie komanim nti e wo se me so me wade bie no wa ware no wa beye bosom ti be mai so ebuanim na maledi dia me di twato nie e ma ni bi nom eye enamfosem maledi nso ka ho edu ba bi o mu timi kohia obi e koka won ne kunu asetenam abrabo o mu de koye nkomo adi we kan de we se me de me kam me mikru say na mikunu ayame say na mikunu ayame maledi oba ba ku betimi asoro say ne owure wagi me pa be ma no ma usika sei ana oda so de ne seresere odi sika sei mo wa muna enu aduane mpo nya ne bi maledi die ko obi fie ye hoye no ebe obi fie be say ho enso sama ya bi no na mabi na mfusem nti o ma wade afiri mu nsa maledi ne maya bebre ne namwa o ma ware agya enam buo mumu ade se de o musi kasa kire nipa eni awade mu namfosem be ma yi kasa kire no mempe namfosem wo se hwa na mefriba maledi bede na awade na yeye ye besire ye nua manom enne wiei enne ye tete mania kasa kire mema ne de ye kasa kire ma sa awade na mote ase no maledi so te ase de a e wo so hunu wasede e wa awade nim ensese obi kura na nka ba be kire wankasa wo ye ready so wo ware no na nka wa no wo hunu wasede a maledi wo de kwa awade nim maledi nyame nhira wo pa ene nne nkire a wo de aba nyame nhira wo pa me pa cho mu fa case ni mra wa ya bj ba mu chew yes number 1
Philomena entry complainant ayi no free by emedoma why no wo bo no kwadu Joyce amate somenya ko Obenko mami ate say Man pacho me hoye. Uba isho isho your Bible Quran be focus ya. Kasa prekoshina bubodu ya ne cross up de hi. Ada na wakata nanim. Na asem na edi asem. Eye rape ana. Na ye de yi. No hwehwe ne bai no ne yankata nanim na me hwehwe ne panema no. Sister, so untumi nyi wanu dia mentimi nye case no why. Betimi asole yakọ. Me metimi aye. Ya mu nyina nim. Wo bayira na wo behwehwe no no me nkata wanim na me nyima nim ehwehwe oba ma ase eche drent se kokwan asole Pacho Assemblies of God. Ya grace betie e ma yesom o Yes, mama erade. yo awiai assembly na wode na Me pacho awie de boko na mami bi age me be free me nsem no oye mase. Waati mame eya mo ya niema bi a wo bebo obi kwa adu se waje wo ba wo no kata wanim ti efre mame no ka se enipa wo kasa no mi hu no ntimi nimu no a wo be kasa yi na bi je we so mate ase kata nanim wo bra nye so obi akọ wurepu boy yenti o Me pacho mama ne fe no mama Joyce Ameli. ono ni Joyce Ameli Me pacho. yo Oye mase. Na oje akwa ne fimi nsem abra na o 2 years. Na me ye adwuma me ne me kunu no. Ewo pacho be ma no ye ho ade Sata me no onye me ho ade. Empratwe mu na nye nsen ba na me wo ye. okay Me wo ye no no wose ma woni nua ma no fi so no wo ba akopɛ. Ti sese ma wo ba ne de. Ni nua pre ko pe no ye mfa ne nto no. Na me se ma mpacho mate. Enti na me ne be ma no wo bogo so ye adwuma. Sport ono ne ye ensanwa adwuma na me so me ye aduane. Ti na me so ma me ne ka kire me se aduane ne akwara no emoa no. Enti no me oba beje no na odi na kwotena ne nchen wo akrash ahyaman. Mene no e kan ho asem se akwara ne dume bi obama na ba me nchen ana se oje no kra ma ne ma na o si o wadai obema na ba me nchen. Time bia me pe bia metimi aba be fa no na me si yo ne me de ne be ma na me de ne ma na me akola no mfie sen sa tam no 2 years na oni be ma ne e wo ho na me ne wo ho ne na ne wo ho te van se okone na na ho ai okay na na wo enti mama akora no kodi ne nsam no afa de ma me ne bibia asesa me ko se ma fe akora me pese obedi me nchen na kakra won pene na da want me fa ban fa ne me enko on pene o akora ne wo ne nchen sa akora ne nya be 4 years na me se ma akora ne ba ye nyina wo medi me nchen da me fi ne bia na se me hia na ade se me fa ka e ba ho nso e kwan ne wa enti me sra wo ma ne mra me nchen kakra na ono so nya mada love o ka kire me se ono de oba awiaso wo ba akopɛ she owu nso so a yemfa eba ensie no enti se ma ba se me ba be fa me ba onete won me fa ne nko o de abufuo keka nsem basa de kire me ene wan twa wo ba na ugya no me call akra ne school ba bi o ko school na me ko fe headmistress onko pa na chew ma me na akra ne o ma me nko ne me ko fe ne ba yo be pa chew ne bufui pa keka nsem na me de me fa akra no ena me de ni tena kam me tika na me frɛ ba ma ne se me ne ohema e ba o wasian wakofa akola no se de o hwehwɛ no saka fa ne ko okro nwo se kuma se na apese ode ne ko wuntimi de teme ne me ma me ntam da wo de ne ba 10 me de ne be ko 10 ena me de ne koye anajo na wo gina so sade akora ne tena kam e de ne koye sade akora ne sa wo de ne fi enkran ya ba no e sade akora ne sa fu ka konkra e sa koye sa tam no nya 4 years na ma wo na chi 1 year a wo hye waka che me se keto ano kra me se be gina kan ho na wo de wanya na ye tete oba ma wa wo se ye ho obi pe obi ama na so ne be mama na ye adwuma wanya bi na wo ye de wo ye no na me se da bi me ntimi nyas me ni sa akoma no enti mama ne nyina ne se aware no egu ekofo ye na wade bi egu wo ye me ho ade na de na for egu ye akra no first born ni nya 3 years no ena obeye me ho ade obeye me ho ade emu nsensen bebre akra ne issue ka ho o mame akra ne mma me nchen wo se akra me ba me nchen je so no ka ho
afei de ɔka kyerɛ me sɛ yɛyɛ di ɔfaade ɔka kyerɛ ne ba no so ɔmpa asantini na ɔkɔfa asantini maame no ai ɔkɔfa asantini enti no sɛde bɛyɛ a ne nananom bɛka ne nkyɛn ɔnkɔfa ne kurom ni baako nware ne nka me ho sɛde bɛyɛ a ne nananom bɛtena ne nkyɛn na wei mu deɛ ɔmo ɔfa ba bɛfa wɔ mo akɔ ɛho sɛnsɛm ne dɔɔso ɛnam so bɛma ne me nkasa menu aduane a ɔndi kyɛ sɛ ɛnema nsɛm basaa ɛna mede egya awareɛ no ɛbɛtena me baabi na me baayɛ no mehu akora na ade sɛ metwa kwan firi ha ɛkɔ so me nya hɔ na makɔ akɔhwɛ akora no akora no hu mi ama bɛfa me akɔ me sɛ wo nana wɔne me twema nso yi ne ntimi fa wo nko na ade me ne papa mu no ba bɛfa wo na sister na deɛ ɔkeka deɛ sɛ one why mistake akwala ne yɛnsizi ada na akwa ho fa wade mfa ne ma me ne mekɔ na me se me de ne ba wɔne me twema nso gidigidi ɛde ama nso wɔbɛbo anu wɔbɛkum ɛnema ne bi wa we TV so asɛm wɔne me twema nso gidigidi ɔka kyɛm sɛ mepa me fa nkɔ court ɔmo bɛgye akora de na ma no fi so ɔmo de ɔmo di agyade wa wɔ bra wo te ase awu ai ɛnra me ne ɛkasa me frɛ ma me ne sɛ me ba hɔ December yi de me ba bɛfa me ba no aba me nkyɛn ɔka kyerɛ me prince sɛ di sɛ wawu wɔse sɛ akora no bɛba me nkyɛn a agye sɛ ɔno ne ka ho bi yo wo se yo sɛ na ɔma ba wɔn ba na fɛ wo bedura ne yahwɛ so obetumi de oba na sa kwa ɔno de ɔne ne mmra sɛ me de metimi twa kwan ba hɔ no bɛda ne nkyɛn me nsuro me ba hɔ no me nsuro kwa mu enti wɔn mmra me so ma ne baabi ada ama ne baabi atena ma ne duane adi nti ɔne me ba ne nyinaa ɔmo mmra ka kyerɛ me sɛ wɔnyɛ ready wɔyɛ ready ɔbɛka akyerɛ me no oni case campo baabi a mepe bia me nsa fa nkɔ na de so kɔ kuro mu hɔ a sɛ ɔde oba ne bɛba adeɛ no bɛyɛ wo because what's a media mente ase ɛdeɛ no wɔde bɛyɛ wo ma wɔne me twema so gidigidi ɛdeɛ ma so ɔmpene kyɛ sɛ ɔmpene ma akɔ wakyekyere akɔla na bɔduam ma daabi wokɔ na so wo fa wo baba wɔbɛbo akora no sɛ sɛ ɔwɔ sɛn sɛ sɛ ɔwɔ 9 years ɔwɔ 9 years na akora no onim wo deɛ oni me pa metaa kɔ hɔ megya awareɛ 4 years na every year bia mekɔ 2 times last 2 months kora na mekɔ August ya mekɔ hɔ no ɔhwɛ ne kama akora no ma ɔbrɛ mekɔ me hu de wi ositie no wayɛ dendenden ɔbrɛ watwam edura no pa mehwɛ adwuma ɔyɛ na firi hɔ no mansa no akɔ school edura no pa akora 9 years no ɔbaa no edura no pa okɔ nso ankora buru wan ne ma ansa na maame na koto fufuo machine bi wɔnyɛ adwuma fufuo machine no kwa na ɔde yɛ adwuma akora na twitwi mu hohuru mu epagya do kosi inside na obi manya fufuo a akora na spake si akora no wayɛ den prefie hɔ nyinaa kyɛ sɛ fie ade yɛ nyinaa ɛda akora no kan kora me bufu ne wakɔ hu ne anti sɛ sref trade tire nyinaa hɔ asɔle ahyɛ cha be si TV so sɛ meme nkɔkɔ ntakwa nkɔgye oba ɛwɔ bere kwado oba ne ba obi antimi nsiziw sister jai na keka wo semu yi wo kunkro no no so okro ba so ɔne de ɔtibogo so hɔ nom na ɔyɛ na yi ne bia ba na wo ka kyerɛ wo kun ne sɛ ne maame ne mpɛ sɛ ɔbɛfa oba no ɔta ne maame na chi ɔsi wɔn de wɔn pene ɛma akora ne nkora ne ma medi kumasi ya ne ketewa ne kora no ɔba bɛfa no ne sɛnti no wɔn sɛndi akora ne skada me ba ha sɛ ɛkɔ 4 years ni wɔsi me mfa akora ne ma wɔnhwɛ akora no na wo yɛ de adwuma ɛsɛ me yɛ cosmetics me ba na me nya adwuma na me de me maame akyi ba nyame adom nya me adwuma me yɛ nti sɛ me sra mo mpo me na me nje me ba no ɛwɔ kwa bɛ so wo bere kwa akɔ hɔ no yɛ nsiziw wo kɔ no kɔ hɔ no yɛ siziw sɛ o ma me fa wo ba de a na ba bi a me metimi akɔ a me so me ba nsa sɛ me de ne ba no agasi ya me kɔ me ka kyerɛ ne sɛ me ba bɛ fa akwa de na kɔ o se daabi wɔn pene ne sɛ akwa nya 11 years ansana wɔne naba wɔne ne mienu nyinaa ba kuma si ase me so mentime ntwe no ema ono so ntwe no na wabɔ mabusuafo amane me pa twan wo maame mo ne mabu ade na ɔmo so akafa ho me maame sɛ me nkɔ hɔ nkɔfa no me kɔ so a ɔmpene ɛna ɔse ɛne mefa mra FM na ɔmo nka saa asɛm we se mame na de maame ne yɛ no ɔmo de ɔmo nte ase o do ba no picture ba me pa twan wase no so de ne de ba mo mi enhwɛ wo mo ase edwa samalew yidi na edi amale tego amale tego no mabreso
MPP maame bi ane friend na mele tegu yenya maame no anti amali wan anai Mama Joyce Yes. my Yeah, me I am na. me pa cho ya me hey Me jina kwa nti me jina baby ye na me no akasa wa. yo mate Why? yo maame amele tegu hey ya di no me pa cho royal cream cracker biscuit na mu oha owi bia kama pa so koma no tra o me komunku busy for do anadwo na kom de wa na wa hwe bi no abonsu agusu wo na wo sen no wo say FD fo age atu to say bam Kojak farmer yenko ho sesi na emwa wo na say awode wo eye proko kata eye proko kwaji bi me pa cho wa ya posin ye de twi yesen e de jebidi ahyem enti yiw se ase 0531 069945 Kingdom Herbal Center yenko ho sesi me pa cho o say we no e Kingdom garlic capsules ani ne bitters kwaji bi eniama hye so kwaji bi saboro ebeboa mabo kinkim cholesterol ebe firim Kingdom ginseng power capsules bema wo be ginam tremendous capsules na yi nam nsayade bia enso e de efiri ho amam na ho adwo papa 0597298855 Chocho Herbal Industries yenko ho nkwaji ne mani bi me pa cho ye di Chocho Herbal soap ye kwaji bi de adwale ama ye wedie nani ada ho Chocho Herbal cream yenkwaji bi nsrasra Chocho Royal Gel kwaji bi yo na wedie nani Chocho hand and foot cream ebe yi na balm no na wo de atwitwi jai una wo sen malede wo kan me na to me say form una wo sen no be bia ye ton enuro etu nuro bia ubenya bi friend Benz Danny Herbal Apidan Kolinak Repash 0551 815 388 Abijo ba amene wagina yi go fine ube grow fine se umoja aso ati eye grow fine ko kete so a wona kwaji grow fine ni bi ayade awie na ahoto eye grow fine doctor so umoja aso ati di grow fine ni bi na wo so obehye kama ama ho aye fe ye ne aye koko ene ye de aye enu nti anu nsuo no eye kama 0244 596 532 Leicester Ghana amuase ye de mo oso obetuma mo anante don hwedu nu nan wo bra wachima wo nseye a na obenante akokudrum eye yas 0501 390 337 Lawson Herbal Center delay my capsules Patrick de Lawson Loke papa wonro Lawson delay papa wonro Lawson eba me kwaji bi nenom itu ayem kro ama ni nyina dwane ebe ko to malaria ama ho ato hypertension ebe dwane diabetes ko ho sesie na kwaji bi brayemu hawo ebe ko join this ebe dwane hu ade ube huni ye Patrick frɛ one was 0242133577 Gino enkwan be ye de ye no a enya di die Patrick di jene eni mako eni garlic eni ye di afra wa ye ni nyina utigumu ani na wona wo kro jibi bronya yi cancelled mixture yenko jibi sasabro ebe boa wo na dwane eboa edinutan ni ye di aye enubuna eni akeka bom ama no na ye nam aye nam o se trust in Jehovah Clinic takwa enye na kokko jibi e to na duro bia ubenya bi 0244871862 Linko Wigs and Beautician se wo pe obia otimi ye tire oba na bema utimi ye frontal na fe utimi ye pixie cat ubotire kon ro no ne ade a makeup artist ene ye bie salon kama ya wo pesa afo enu ne mo aye adwuma se work and pay ye obrema UGC Asabri Junction wa fra homen 0598 830-611 Sila baby onu dede ho akola ne de hi kokko no na ketwa no so tale ase ono so ye ho me ba ketwa no wo me nchen ha ono so akoka ho onde o me ne wa ha head no dabe ne twatwa oni akora ne kasai en akora do
2 weeks ni na me ne kasai no ne kasa ne nana ne ben nti no wontimi nka de ha ne nchiro je se wo fa ka akọ na do ne kasa na nana ne gina ne so ai so o ma me o nana ne number ne phone na o de me kasa nti ya na o ben yankwa homa so e ne anti ama ale nkasa. Hello Mama Joyce ma hey Yeah, ni ampaja weni. Ya from so for mama me ye adwuma wo Sompa TV so Kumase. O ye yo Kumase. Ai TV so o. Ababa wa bi di Philomena. Wo de na sama bedan ye so ne wo ba wo yi. Waji akola ne se wo mfa ne ma no. Na no kura bi wo ma na wo boa. Oh, sister. Baby, I'm the one that said, Minya, but I'm in the Mokata. Ah, you are about to enter the Casa. Now, so me, my baby, where you are quiet. Yeah. Auntie Amale Tego. Said you Debbie, Auntie, said you Casana, Muda Hokama. A 2 year you come away, me patcho. Yo, I say, Minister. Hello? Mommy, it's your why Auntie Joyce Amali. I say, a time I know what I know they are Palani by. Only them now. And see, I don't know Palani woman. A brass, yeah, one in you. And see me, dear Palano. If you are any papa come out the fun, you are any papa cut out the fun. Copy me say. Okay. Now I really do means indeed say more mark while I know. Obalo ya one dear. A woman say a mum remuno Kalani ya now to and I'm remo. Yes, it be better. Hello, Mommy, it's your Auntie Joyce. And I'm yes, it be better. Nan yes, Mutu me makwa makalani mahwani se. Kama me yale no, me kachire me se me yale. Nti omra no mese me. Why me show? That am no woni kumi pie. Hey. Omra no mese me. Ene ne ma me kachire se mama ne ma. Na de se no de anti anu anya force. Sa wo yale ese so no na be hwe wo. Me ma me kachire ni se, mani ma na so ba ne ba to na ekuta no magina ka we hu. Wa be ko aware ani nguye. Na ma me. Na wo yale ya. Wa se ne se so be hwe. Eno ye ne na ma tinti ni ma me heme. Hey, what auntie tie mami se wo yare a. Wa se no opa. Anyonkufa wo ne wo bia wo de na ye ba. Eno se me be hwe na wo wale na eno ka na sedi hu se wo yale ntie se chinchine atwan wo be hwe wo. Enye na sedi no no. Sie. Se me ma ka se to me heme. Na to no wa ma. Enti se ni ma me ka kire ni se ma ni mana oba me ba be bisipu ana eti. Ai wa ma wanya hwe enye na sedi anya force. Wo ba no wale na no nche se wo yale ono na ebe hwe wo. Awa nche aka ete na so ne ka ni ma me ka kire se so oba meji akwala na eti ni se. Wo be ba akataka se bi eni. Auntie Joyce. Ti asema me ka kire Ghana ya miremu no. Akoda no ne maami a owo no ti ase wo modam wo nyale wo ngui ene ya wati ne ba enimre bia mu enti se wo mpe ne toto mpe ne no a fa ne ba ma no aje se bia ono a ne be ka se akwala no mi tizi ni se me fa ne ma no etu obetimi a be fa ne ba me kire ni se si aro ono otimi ba me nten ono bitani te oga me nten me pamu na na wo pamu no ba to pese a ono atete ne ba se wo ba tan obetimi a be fa ne ba na na sa na ye busa me antala me di ba ne ba ma gisa me hu ni pro no ni kunu be na da wale ni tete emu ano ni kunu no wa se ba no mi man ti di ne se me fa ne ma Auntie Joyce
Auntie Joyce, ti asam na ye ka kire no. Asam na wudie no. Eni mra bia mu. Wo bia wo ne ba, wasra ni so won fa ma na wo ne ntena. Wo so wo yale, wa ma me hwe wunti no, wo fa ne ba ma no. Asam na wo ka. Sita enye yare na wa mehwe mi no. Enye yare na wa mehwe mi no. Mami, nti na me se me mfa ba ne mma no. Ai, to ba ho sa. Sita ne se. Me ka se ombra no. Na me ni no won tokwa bi ana. Mami e, so oni ni won tokwa, ana wo ni tokwa. Ye betu ni pa ka ne ho. Ni wa ba be fa ne ba. Sisi. Who to be season ba madam. Ye. Eba na nya me na me wo me. Oya me nana. Na fe ade. Na so ya me nana. Me ntimi ne nche hu bebre. Eba no adi no kwa te ma no mma papa ho ana. Se mi hu. Enu de wo ma ne papa ho sei. E wo ho be ba ne papa ho. Me se. Mi de mi ya mo ni se. Onu akwala no be di no no kwa kakra. Anka se onu twan mra mi fe kakra. Ma de anya ni baba ko na ti ba. Auntie Joyce etie. Auntie Joyce. Sakwala no. O woni maame ho a. Ba bi obetimi akoye ne papa ho. Se ne papa na bi kra wawale. Woni ne yerete. Obeta na wo nana de. Anya wo na wugina babo so se me ji me ba ekoda afiri wunsam uye nana e ba no de be bra me no man ko ji no my port mbalo oni ni kru ni nyira na de no be se no nta man ji no by port me pa chaw se ye ko dofsu wa kwaje lete no ma tuni pa ne ya ba ne abefa akoda no why sa ne be o ti de ai ye be ko dofsu na ye ko dofsu ni akoliga edaban mu akwaje krata ni atuni pa na ga ene ne wo ma ba no abefa ne ba eti ye de to anim lenti imo wo ni papa ni kru na mo ba timi abefa ba no ta na da ni ku no frɛ ne bona ma ne so wo ga na ya nkɔ ba bia na frɛ ne yire no to frɛ no ka ta akala no ma na da ne yire no ante awale no se ni kru na atema wo no ni na aka na wo aba ene me titiri ba o awale no wo ba no so ni wo ba no woni wo ba ne nwale sister woni wo ba no so mo nwale ana mo da so wale na omo nwale o na fe adai bi sanite ono no yantu de hu ya ko ye le wade yantu le hu Auntie Joyce. Yanti le hu Auntie Joyce. Eti se bibi ne a oni ni kru ne nka Auntie Joyce, Auntie Joyce, what semina would ye na nyamla. Etu de de mla be kan ho. Me wa ba be fa ne ba we me ha me ho so. Eh, eri asem hunu no. Me is a champ problem. So mama me da say. Eye pa say sawade we say. Enka trouble ye nka wo mu nka nya asem ketwa. Eye pa say abadi ama girl wade no ho. Because mama de say oye no production machine. Jesen ko be jira wale mo ma ga hu toni da. Dabi. No one woman one no fan feeling on na busia. Sana mama say e friend say woye. Enti akura ba kwekwa ye wo no we papa de say wo che say wa mana be fa na on hye no. Enti o mani ska for the past 4 years no one journey da. Abode no so egu na o maami so so say e di betu ko ware asantini. Enti won wale wu krom ni okọ wale wu krom. Say wa wale ni krom ni no. No ne na wo. Ayo. Wow. Enti no maami na sma ya fe say water no does not hold water. Maami no as I say akwa bia so no akoda no wo release no. And na bema so be so chese keto no ko yo won nche akwa no. Wo sa be gi no akọ. Na je se mu deprive no. Of a day. Wo maami ni wo papa no so no wo mo relax. Dabi. Won wo so say wo the force ko fa akwa no be wono. Said ye. Sa. Any chance fani chane. Yeri be chane nsa. Kanse mu we say wo waje edidi any fani chane. Waje edidi any because no me abeka cheme no me say abere me na me be we fast. Abeba oba ho pa ya ko. Ntimi nya akora le hwe. Boy me nya ho pa ye. Woni mre. Enta akora no mom de send yourself ma make no. Doctorfo no be ye ho adwuma. Ama yakwa kofa akola. Aje se wo ko ye ko suo menya ho. Sa. Na wo de ko suo menya dofsu.
koka wasem nyina akire no mo koma maame ne lete na okoje wo ba sa na betwa na yi hu na sa wo be ko adofsu no mama lete dia ko so menya ho me bo na abrampa mo ne nya sa adwuma no won pe bramra ta bramra ni afa ni ko adofsu no nko kana sem no mama ne lete enko si so menya adofsu so no mo ko serve maame no ensem unu pe no maame no ano no me de manu asi obaya my lady enede minim say eloto ni etwa nke terrific Thursday because mami we nsem woni ye keka ne dem hapa say wo ba kwofo ba ensem wa mami ken na nka tribalism na nka emu bi nki etwa so but satete adwene na ehye nkrofo no bitim a chenchena etwan adenti no awale asante adenti wo ba nyini wahia oba waye ne ho ade wone na wo chenchena yemfa akwada ne mawo na akora ne metena wo nchen because wo ba ko ye wonana no obi ka che wo ba ko wo hu ya say no hu ya na nka wo fo na sa bre kan ketu agu nchen ye fufu adwuma no na obi enko so ne da ye hunu se me so me tichire me family na wakọ akoboro family member foforo sa chenchena wo mra me so me maame na asem oni ye ka ne de minim krokra ye ka sa asem no wo so na ye me ya se maame onfere nso onfere okwa wari oba enwale ahulu o say my lady be ma no wo fa na akọfa be ma oye mommy's boy ya say ya na ekọwie di o maame ne be ka ne no no de be ya adwuma maame nim se owotumi bi wo ne ba ne so nti wo say ma ka akire ne papa na ne papa ya we papa im oda wonsam se remote a wo control no e de ne ye kwa ka akire no oh mami foni bi a won manipulate o momma chenchina akọ tribe wey and akọ tribe wey tese onya oba papa kra na wo say manware mikro mu ni a enya awade eno na kire sai mami asem oni ye di na enya de na minim se my lady sa na ode ne magu akwan mu no ye be ye ne saa ena mami ne nsoso asem wo ka de to ho fa owo hu ni ade wa anka say yante ne ntenka my lady nka ode man wo because enya force say wo ba akọ ware obi na wa wo a enodi nwuna enya force my lady enti misra asem we dia yiri mu pampe fama ye na mami nsam a wo ke wo ba bank be ye ode wo ba bank be ye ode my lady me da say ampa my lady Larisha no my lady me da say pi nyame nhira papa my lady na de aba adwuma pa o na me ensam fund ye repeat my lady edin o edin papa me yale wa me hweme hwensem mi okika my lady he wunim mami ne fa bi ye krobo ene fa bi ye anwona enti sa ne ma mienu yi ageta ana aka bom na my lady mami afia de kakra hunu se anwonafo ne krobofo no mu di agade ana asante ana akamfo so di o nyamte anwonafo so asantefo bi ana akamfo so di eye ofade maledi hwe sa wade we ya oba no ware no maledi kwan bi so ye busa awura kura no abrantie no odada awura yi abra wo hia no peso ne tena na wade bam no wo so ye nkrani etu oni misan krande uduru kra wadu abroche ntie ne obefa nkrande na maledi wo ware ni wie ya se uduru nkran ya wo san faka to asukọ honi ni mpotem wo ansa no wako aba krobofam maledi na se abrantie no menya kolu meja krobofo afem wo san ne di ne te o menya kolu maledi na se abrantie ne kura no edi ka watwa eya baba intro na sa wade we maledi begina entro we se yedi nka be ma wade we yagina na ma me no mu okeka nsam no okeka no o meye yetimemra wom sabi samra ne te wo a ana ofri se emra bia ni o mayi mu sabi malady ma me na nsam o ka no me ka ni straight nyansa bia nim what be da kora edi asam no pese ne woni ye ken oba na ne mia ware awade na ntimi amaso yawo malady anya ne sa awuradi se wabodam ana wawu na wawu mpa anya wo ho ana obeba ne maame wo ho na malady sankani akora ne be kone papa ho ebe kone papa ho sana me kani obe kone papa ho ese papa ne be brewa ho de maame ni ho nti anya se obi asembia sa na maame ti ase ne ho den malady hwe ye maame na ti ase mu amutie mu maame na mane se si ai no Joyce Amale wo ze de krobombo a
so menya bro no beso so menya ogome so menya ogome na malady he answer mesa ba ma me jesa mala wo yam fufu ogome malady he e ma na ba no ene ntinkyekira de ba yi edru menya kolo krobofo afem malady nkyekira de ba yi o manti ana bisi ya muntie malady o ko na mama ya kasam ya ko titi pa pampo de ke nyina ya Ghana malady he mama ya kyerɛkyerɛm edru ba bi o mu na tetete say ye ntemu no mama ni kyerɛkyerɛm sesese wa hu ni se akura yi bɛkɔ ne mama mofa o mu di of ai mama ade enti nya de obedi papa na chi sana mama ni gyina so a o pɛ so obɛma no aba anto atu ne ba ne fo na woni ne ngu na se ɔno no nka ho na malady he tie akoda nei first ni ese akura nyiri ni papa fie onka ho enei so tete akura ni yie e woni papa fie kura wotime ka fie ho na mami kwan ade akura yi fa so 9 years no wayam fufu afidie malady memo mabeti mo odi kura ntime ntwe na o master te afidie yi na akura 9 years ese wodi ni sa boss a na afidie di prrr ya wonne ginam na fufu yi ebe hiri ni woni afidie na form chirikra na mami wanyi na ni so aje na kudayi yam fufu akese malady asemwe maame ne mo ntena kromo ho no ontoto ayampiana ya bobe ma na mane me ma Kevin Frere abrante ne fon adum malady nyame ya adum awura yi onko boa no ne yenko adum dofsu nya fa koto prosi fon penifo anim no de akosi no fa kosi wo mu so manya kolo ho ayi dofsu na ansise ya wo ho bia no o mbe kyerɛkyerɛ na kwan na kofa oba malady he so oyi nani a sam enipa no minim bi anwuna makɔ dodo minim bi akra no sa wura ni amna ngona wo hone nya ngona malady anwuna ni bi wom na wezu bi wom polo menya polo robo fafem omo capital town no half enti malady ma won tena ho na won toto ayampe a ene ma wodi di awura malady enya ne kwan no enchi sey wo mayi mu ebire bi abrante bi bonyum wozu betima treba bi a ope bi akeka wonse bia na dampa fi besiu no ana be wonse mehia yimfie no emra wo ho mamene mo ontre no ntoto ayampe asa wuti kwatintin wei ana agye no afra ne kunu wa kunu ye besiri so ankenza ne ma malady mesi se bema ne ma menya katu ni trim se mihia beba wei ana wo wonche malady awade na firi ha koduru Kosovo kro mu bete ma menu edika gu awade no enti won pa wura yasem enti oje akoda no edi na ye ne ba na asa de yi malady ye mama me na tiase na sebe krobofo amu tie yi se mama mre no no a muma ye hu efi se malady eni krata biem 16 regions no kad ayamra wo man ni na ya de kro yense samba kokora se mumu de ne de se ni anya no na we de anya ni sei ultimate ntra krobo memu ho ekeka won se ma peso keka no krobo ahimfo mu tie yei mu nhise ye no mu frɛ yei ema ye hunu se obaba be ma no oba bi wo a yetime gye ne ketekete de ne ma ne maame a na ye hu wafa ne kora na ya sase de ekoya unfa so a tomago ati ba bi amire na hwenze 3 malady he wo kona afa aba na okeka nsem malady me kami bia nyan ka obepan akromfo obepan me krono kromfo ama o mabomi wo hye me motuam me twiri twetwere na tade ba kokra me mfa enade asana me ka to office o me ka to se ma me nitime je pene so de ne beba akra ne duro so ba ko na tare ba kokra malady oba de aka na ma me ne mfa nhye mfa ensema ma me ni di no se bi nyansa bi anim wo utifia utie yei eya so pese odi sanse munu we bibia no jan na mra wo mayi mu emra ne betimi ne wadi wo hwekura kwa kodem na de woji wo na sa oba etimi yesa sebi malady upa se wabusua no wotetire ne yia anka wo ma ne doso no wo ko wo ba ko awia afi na obaji na se wo de ne ya oba ebede na yeye abusia so mpacha de egusu koso ye nyina mfi ya hu nhyem bronyo next week no na bronya na enersen no ne ye ko bronya si ne ye ko di etie pa mo chew obi amfa ne hu nhyem ade bia wo de che ye ye nseye na wonyame nhira ne nhira mra ofie na sa wo de ebi beba na wonyame aye wadoye se ni nyina nso wo betimi aye ni sika fato ahoma yi so 0598 559 802 Blessed Foster Anatara 1 Media Enebeba Liberty Conference ye ko bompaye o se we eye
thanksgiving and worship. Oh, you could denya me ase. Angelic visitation. Enya sem ketwa. Abofo no besra yen. Ama ya ye nhira. Daniel 10:10-2. Bipacho adomtofo ye papa uncle ato. Obeto dwom. Escape from. Onzu behu dwom. Kwakujesi. Obabi. Minister Kwame. Onzu beto dwom. Ye Kumasi Jubilee Park. Ye koho. 20th December. Ye anopa no sia. Sharp. Ye nyina ye wo ho. Ose fa envelope mienu. Na churo chire. Bia wo hu 25 year wani anya ho. Churogu ba kum. Ampese obehunu bi mu. Churogu ba kum. Na ba konso fo aseda fore no. Ehiem. Na fabra. Kufu. Onyame be fa ne bu ani so. No wa ye nhira. Aye nhira. Oh glory. Hallelujah. Ane na chese enoa eno no. Enti no Abrampa. Malady. We me judgment no ano no. Judgment audi aban ne kwan so ano no. Na yakogye letter of su. Krata. Na Kevin na akọ. Okomene polo. Ah. Wo wura ilol fe. Na wadi wanim na makọ. Menya polo dofsu ho. Na wakoka wasem nyina. Na omuso ayi nipa. Na omakọ serve maame no. Na fe say so ofa wo bana. O makam ya tie. Case number 2. Lauricia Pate. Oye complainant, respondent, Inspector Lawrence Party, and Sawam, Prosi, Inspector. Oh, there you go. Ya my video no kakra na yemfanka ye ho na ye hu asem no ba bia ya pem so akoduru. Lauricia case no. Then na oye o ma me se wa so. E no say na oda ho no kasa ntin na oti asem a meka. No say na o kasa kwan race na be fa so de ti asema o kan na enti maame na ye ne na kakra nti da no ade chia no pa na papa no kɔ adwuma na maame no busa me say de me di mani be hu ye ne maame fa ma adwen kɔ no oni woda pa show nti o ka show me say nti de odi na ni be hu ye ne maame fa na adwen kɔ bɔ ne ye saa na ti ana na me se ma da ne me da eno se adentina manka ena me se wakache me se meka ombeja mo halum se ahwe obeku me ntino e ma me nka nche obi a ivi wumpo ma me nka nche o ena o si o wat on nya de man hu se waka kire me IGP we je wudie mo mi to nyame se ewurade kasa nti wakache me se on kan nche papa mani hu se me na me ka kire no nti ma me no ebe mama me ya we mu be ye din e mo fre na busuafo na busuafo ne ka se ne ombra voter no ombra no keka ko be na otwemienu ne ye be di na asema be da ye se wo papa ni mpon oye process peta starting in the die no ofinhia dunan ne ya bo asemu ya bo na ne nya ne ntiese ese akola ne papa nua bi Africa ase opesa asem no obesom na no ne pesi ehwe firi ho efi se enkran wo magye akola yi din Lauricia sister na oje o number no freo pacho debi wo magye ni din agye ne papa ni din agye ne papa ne rank enani 3 days eti eguso awatwe yemu ehwe de besie se ti a wote ha no oda hotel amena mituaka every day bia 70 cedi mena mitua na taade hyem mena meto bibia ne resource aba akora twa esese no se akora ye ne dey because so kwa ne papa no wa eni kunu okoku no eti ebe ne dey ganafo ene ye kan obi ensu mi ayen gender minister na momoyi ya tiema a obi ante ena papa ensu sabi edi de be yakunu ono ane ba eni yehu se e makura yakọ eni yehu se akura yitena eti se pa ebe ne dey ne papa nua no musi de na asi wonka nkire bench ne we ba kwotase na hunim na ebie no ablet so fa hunim na ebie no blet TV so bench ne yete say ampa che nyame ado e de na asi ampa che anope me ba adwuma na me hu se number bi frɛ me me peke ye no say ni nuane eye Inspector Lawrence Party na we hu se ne ba ne de asembia bedae eye no kre ye chi ni nuane tumma omunyina akọ ho ma ni nuane confirm say papa no frɔ no so confirm confirm say wone ne ba no ada
nti omu gya asem na chiridie na omu so omu yi abafie na police for no ampene nti osreye ya ye ma no kwan ne onyi nkofie na nka omu nkwa ya kwa kan police station ama papa na bu nkotojo ne ba na nim ode ni kofie krade afedie nana abroso no yen san fe nkofie koka yo nti me chere ne se asem ne de ba bia duru ne de yentimi nka se ye yi akofie mpanimfo ho nti ye be mana ba na se obeba na se oni mpanimfo na abeka de a ena o se ne oda ya se o watachiman o simu aba na emum no osre ye se akra no mem ye mfa ne ma papa ne biem na yenye ndai ye mfa no ene ebia obedura no ono abehu de ye be ya akra no nti se akra ya kameso nti ena me se champon debi eye se papa no emra etumi so ni mu because we shemu be biem ya da se ai benchere lori sha transe eti lori sha usi unimu umame abusuani bia pache debi na wo so umame no firi he pache minti hwe fa no wo papa no onkyere ba bia umame wo pache debi maame na odu udi 14 years odu koma wo papa no ono so anka wo maame ho abakwasem bi ankyere wo pache debi asemu beini because maame ni de wawu ba sem is a champion ti maame na wu a enti Ghana ha obia ni ma akole yasem wo de hie bi anko wale police inspector bia ye frɛ no inspector Lawrence Party oba ni wu ya wone ne wo baba yo a enti obia nim oso mo yakwafu wawura de ne yesa akola no mo ne maame ne yakwuni kwawuni e friend party onso jamo abodam oso mo yakwafu iti akola yasemu idie o resource na balorisia wa ya identika person o ye den Passion coming you be born mato aso ko school bay Pacho University she apache a na sensen o kabusu se monyi no wa ya di o ne resource ya ma fa ma ya fa to so me enhwe oh we a wo fa ya o mu nyina o etie chesa sem we de mi se champo de momlem na mu nyina mu ntiem bi na me de chese mame akure asem we de akure oba ya na oba se no wa turopo akure ba no wa hawo wa turopo na wa trophy no wa turopo wa sa trophy aye turopo ashadufu na chese wa chese wa ha ese wa ha eso ne a free sense of my muso ni mu mesi mi anka se me ni ya gani na no Kevin me ni ko hia baabi na aduane ya wagia ya odi ma ko dem Kevin ne so de one ne na ma wo ne koma so an sho ho yi na trespass ya adia wa nan ka sa onya sa ka sho abeyira wo nan na ye fe ni sen nti akole se no wona mu nyina sa ne hwe eso odware samina bi mama ma ne samina ne ade oh so fa me radisha hwe ni tira ya wabo wo nko bi nwate obi ba ji wo kwa sa wonten so any pa bebre show interest person mo je no na sabi obi ba de ye fa ne sa ye ka bi ya bodan papa bodan fo ye hu de asi mo ye wie mu a but mom fa mama ye say o be in school nti no e no wa pass ti bi aye kokko de ye results no ene de enya senti no e say de papa family because please need there e so o fe so nim enema bi aye ense so ye ne ne so ye one to be frank so my me dey na adwuma bo na ka me de ba because 14 years akoni 21 years wo chia ne kan ka say ne banka de ni nyina no ofin check ra ne ka na adwuma no bo na ka me de ba because wo chese wo transparency wo akwan fa wo dey too much and when no ya nkura emfanye so my me say ye tie video so ya ye kan ya ma me ye apretend say won tie ye enti ntwe bi emfa koma no minister of again and the results no ne da so no so for me near me can say your trans near can be a many training at the idea. So I papa no so soon you say me and find my papa ni be more. No one so jinemu. Then you obeja korana buan because akwa was say the man say me that say.
akraba en wa shedu for e stay tropo my lady nyame nhira opa akwada yi oba ye nche nsohwe obi si oba bi o se ne ho nye fe ni nyina ye sikasem wa ye kama papa ne ho aye fe eti say wa so ko stay do kwa ne papa no ye my lady ni trini obetutu mesh ni nyina fu so betene dross kola ai wadne simbetene dross pa nyagro my lady won say ani atwa pa so twetwe ma dross ase e meme bi mafo ndi bone my lady won say bodam ni nam street so a ye nyina ye hu ne se wa bodam oni wura ma bibi nsi na hwe se na busuafo ma ba be fa enti eya me ya bebre sa ba yi wo ba TV so ba ye owa abusuafo abusuan de ya woni bi enti onim nya ne abusuan ofie nim sister yi woni ni papa no ni papa o akra so onim ne maame no ne yesrese ti ni maame abusuan no eti abusuan ben na mode hye kwa wale inspector ya ne frɛ ne pate a woni ne wo bab se mode hye ne de wawu batanya de a mo kai se wo babi eti so mo hwa kra ya chiri kwan kula ti my lady na mpesa me kire se so mo ye kwafu se bibi boni bi ato akwadai wo yensem a enti obi ntumri kan rafia se yama bibi asi eno na ama mi di ya bebrebe no na Ghana man na kwa akoye kuro bi a mintimi hu se bi mu was special protocol asem to omo a ye fi wo mo na bi mu ni bi asem yi ba ya kan di dwato aguso ye srese enka mpanyifo yi bi kura na asem mranim ni bi kura po e di advice bi kura beba na ye hunu sene a ye besi aye sister yi enso besi ne obi anka hwe my lady na be ya den na nyame ya dom adwada obi mfrese wo twetwa nkrofo e dross yase na se be koso aye se ya o Ghana ha no se no ya na adane ye hu bodyguard adane ye hu police wa nwe wo hu a obi be ya obone kwa enkade na be ba say abaya pa 14 years ono ane papa odene be wiase ne na dam na nya 21 years amene dum pempen so sei kronos ye nyina ya nsore na nsem bi sei ba ne ya nka bia ebe gija kwa kopem si ye mu nyina ye besa free kro ni mu my lady nsemu ekwoso na ya ye kusu a ye sere sei empanyifo mra mu na sister ya asem yi de entimi ntinsinsen ekum sa my lady me da ase Lorisha transfer mu so asem na ba ona mfo ni bi nso mfrɛ o Pacho Debbie obi amfrɛ o Pacho Debbie koso god odi maame se wa na me se akre wo yakan ni maame na odo koma wo papa no sa tam na mo ne te Pacho na area na yetimi de na me kuro be so na na mo ne wa akra ho a ana one maame na te akra Pachan ti 14 years no odo koma wo papa osiri mu Pachan okache maame ne ka she me se me maame ne de papa na wale no ne ne wu enyem me sa maame no we Pacho se de ni baby o na mra na one ne te no na wonu so yo maame okache me se me friend ni sister wan ka che me se me friend ni maame tambe na hu se wona ne te satem na meni ba mo sunu de na mi ba be dim baby na ba be nya 14 years no na one maame ne te Pachan je se hwa na be maame ne ncha na wotena Pachan na no ye okama Pachan no ye me kama ebedum baby o se mi okọ baby o mo si mi ebe info nti no me onti mi hwe bi so de me koma me papa asofui eti beye na ye bo onu nti no do ko ma papa osiremu ya akofa nsemu ya bayo abrampa maledi maledi nyame nhyira wo pa emo ya maledi akura yi se de nyame nam so ama akura yi ho asi ayefa no nyame nhyira wo na onye wakoma so ade mo maledi hwe medika aka na fidie we so se me betina ha na me di atemo a me di prosifo bi ne man mu mpanifo bi atemo ma le di nka me nsifo na police case ya ade ya akwa na ne ti se yi ne di ohwan atemti de nesen enti nsem a ye kan ma le di ya na me pese me bisa me ho se nti o man mu mlanimfo no aban de bi anim a o na ti ska tu o mu ka na sende ye maladi de onu akonu su ko wo ne dan de ya ate ase
ntimi nkoma sa asem aye kamranim ni bia sebe nyame akoma eda ne nsam ntimi nso akora ya asem mu emoaye na mi se champo busa asem bi se ntimi nya krata amfa nkoma minister yi maledi na ubede wadru minister yanim ubeden na wasem akoduru ho eduru ba bia na mama yan ye hiafo yi ya beye mobo na wo man na beye nipa kakra bi ene ye omodia maledi ya no ane sei o man ya yatim ebi asamba yatim di 24 hours e kan sam no mani si ebi so dia ba mfie du na ye hu ne pomasi bre ebi ni sanse ma ekoso yi wo ye police ni ntidie yi wo home ne ye nyina eso home atade ehye no mama ya ti ase se ye na mogigi ye nsika edi to hye wo mu ananya mo na nka se motete ye tight edi to ntare ma prosifo ne asojafo bi no na papa ye ne yetua ne ka wo man yi mu edi nkwase asem yi na mpanifo ti wo man yi mu abeso mu che so mu huni enenya me adum social media ba TikTok ni Facebook YouTube ba nti sema ye kan bebrei mpanifo nti obi anko hunu ba kokora obi anko hunu ba kokora na police ni a waji wudi ni wo number no maledi bo ya kosi se o maye hu edu ba bia maledi ye metranse ni ye meka ya no ntum edu ba bia wo se ye kasam ade we ye nipa na ye no sebe wo ya de papa nke bebo na baso wadi nkwase asem we no da so da ye adwuma nei ejina kwam e direct traffic e gigi scout en bottom edi ejiro se ye so sankwase asem no so na panifo bi to mayi mu na mu kan bi ewom sei mo maye hunu mo mra bonten na mo mechire mu nchire ye se oman no eye nipa kakra bi no mo dia mo amaka no mo nka ho adu si ye betototo aba anka mo nyina masisi form afa na mo ni ye be wo fufuo mo ni ye be kan banku ye si niema mo ni ye si ye ka betia mo ni ye ka afa mo ni ye wi banti apesie na munya position ni wi a afa mo nkai se ye nkwasi afa ni eto abandema mo enye me kosi eye political issue ni akafra efisa bayo wo so wo akwanya se o minister betimi afada kodai ni ye ko hwe sansensem wem edi anko na o meyeje asamba nek for bi hu a ende ye nyintum for bi hu dia ye montungu wo president dia wo di police dia sabi wo ye police nya wo nyame atade na shan me si ye sika na shan no akwase asema papa ne tinsa wam eya wo di salon inspector no wo nya inspector bia akra ne papa na bi je da ben no so beba aba ne papa nua Kevin na ne kasa na onam kwa mu ba se apon chance holiday tisano malady me say prosifo wansa wam mo kuya ni mu ase o mo kuya ni mu ase eni kwa wusi kron ba kon de sei adasu eni ni importamu prosifo nyina mo sekwo mo nyina free wo na malady mo sekwo mo free wo malady de nti o so mo sekwo mo ne se ensa wam ni na adasu on malady de nti o so mo yi o mo free wo ne se wo ye protein ya te no ye nka ni fie enam akra ni suko be konti nya sabe na wom sama kese ne importamu no ade ayi malady eti se me ya mensa meti ayi me na me kofa asem ne ba ya malady nka me da so da tie kasa se yan koka ni fie ke be me koka ni fie ke ya so me to a te se me nantiri nka fom adai o ma ba ni nyina be firi me si asem eni o beteme malady me ka no kra kire wo mu eni o beteme me so sansam wo eni se fu we so kwase asem na proximity kromodi na proxy 40 o mayi mu atime bu o masumu nua enya kwase asem malady mesi mo de prosifo no ye be kan se ya tu de mu tie ni se ya adai adai che ibj na ya kente no Kevin na ya kente no adai ye woni pa bi asabi on de odiboni ana on de osiaka malady brebra mama ni ama posi ni na osie me hu ni pa hoye edu ba bi o se ya di to TV ne so no bi hu ni pa hoye na pantan den na safu no ti Ghana hanodi so ye prosi ni o be gira kom di jiska na ni boto da bia sika oni botom ti kwasi asam kwa no to no odi malady ya fa ni to TV ne so 05549319 malady yan ka sai ya fa course na me ma me nyina 05549319 0548931931 eya asem papa no kwasi asem no de anu odi no na me be chi
Finfi ananche. Hello, mpachentio. Ale di paso we dey better. Asampa it's pamena opinion share. Ya uma gam betra. So ya school is starting to run ya. Ah you. That sorry. So when na come the fact ya. Ya ba. We are more okoba ina originally obeto to ya. Pena mo se ni mo fabi. Ana se ni ma ni ya ba na dewi. Na me. Sabe que é como ana de obia. Me sei cambio mas na opinião ba. Tipo uma coisa política mano. Então não na que tá ba. Então o programa não faz dia do não dia tudo de medial on chat falar do medial que não chat falar. Então na semana que eu estou falando dia bom na nessa Mera say the boy fashion. And they are buoti. Na dami komu. Eno mere sudi ni. Ti pamochewa. Yebedi bro nya wa yini ama foforo. Fe. Na beje umfa bumu pa. Bibia. Ye o makola. Ye ben Georgina stores. Ne bo no da fom. E kama ya birthday o ha ye nya na fe ye mfa course. Edi na chassis. Miss me be boating. When I wish happy birthday. Krata bi ani hawo. Eunice is wishing happy birthday. You auntie me. Eunice is say na we do awudai. Bom pa ye ya pa ye de ma. Say rade nyu fra do mu kwado. Why amankwa? Henry amankwa. And I wish your mammy may be boating happy birthday. Now would na would the midwife riding shroud no new fra do mu kwado. Young Quahman so hello. Hello. Pacho yentio. I'm a family George. I don't believe it. No. I want to me that. Eja kasa. I only didn't and I don't know what the picture now. Hello. Which one was any picture now with you this? Hello. Eja Pacho yentio. Hello, yentio. Very good afternoon. Afternoon. Yeah, you're from Michael. Yo. Hello. Na mo dem fra mo pese ajeje ho saa ne de. Eti ye mle. Hello udem. Mo pese mo ka ba ko ne aje ho. Backing vocalist do obi ani adaje o. De banko. Hello. Me Pacho yentie why? Pacho. Police me no esa no. Movement to am say there Ghana. I police me na tell me this na. Na hu omo. Ye sa ya no fa Ghana no. Police for na dey do. First of me papa. Yeah, that's it pa. Hello. Me Pacho yentio why? Pastor Sompa ready. Ane. You care this na kulina. Yo. Pacho. Hello. Eja etie o kasa. Hello, Pacho. The best I can say. So many of them. Vamos subir. One and two. Hello. Mama, good afternoon. Afternoon, Pacho yentio. You're from me. Could you make us some close sound from Coco? Yo. Now, there is a Nkomo course a system. Now, you're not coming to council at the IGP. Say, the person in the district, near a man to mark, I say, no, the day, and Kofu be brass, and all her sex, and
waka baako edi bɔne a ɛsɛ sɛ ɔmo nyinaa ma ɔmo anim sɛ ɛnyɛ aban bi a wɔyɛ nti na ɛsɛ ɔmo hide saa nneɛma no ɛsɛ yɛ mmɔdun a yɛsi so no yɛn ho bɛkye yɛ bebree ɛsɛ sɛ yɛnni buafo biara nti ne asɛm ba ne yɛaka ahyɛ na ayɛ basaa ne yɛabrabɔ asɛe nti na serɛ sɛ IGP nso ɔmfa ne nan si fam na ɔmmoa yɛ nyɛ saa deɛ a yɛ a yɛnni akamafo yɛn ho bɛkyere yɛ paa meda ase yɛn nso yɛda ase. Hello. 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 Good afternoon. Afternoon, Pacho Entio. We are in the middle of women. I think I'm going to try to question to Sylvia and then to some question. Yo, Edward had a picture better so. Obiahu. Be a picture now send uniform ne de toswa wo mu be hu o se de hello ma o se de asem me ba so me na ko na ba ana siningina ko me ba na sendi ko pa na mtase me susu mu extra me pa chao Waka se mfa ne number amfa ohun wo so no o Kevin no wa fa number wa wi afre no hello hello yo yentie wo Good evening Hello, good afternoon. Afternoon, Pacho Kasa. Pacho, can you see me now? Tell me that's the kakaka. Yetie. I'm a small, more funny person to see where you but yesterday of that's why. A bayan in Guatemala, so they obey ya. Ghana police, whom we now do. Some women are better no margin about. If it's an amateur, that's the idea, and then on moon to say, a serious dispatch. The picture that that's the idea. The way you go at the ceremony, I'm going to get you. I got police for my dream, mushroom in the that's it. Hello. How be original uncle. The Pacha can the nation producer any IBGC the Bram. I want the contractor Masumo cooking. Me boss. But this one I will tell what him will be at tomorrow. Oh, make Namisha papa do a bigger for. Yenti ayenti minya utie no mama because of same a me to be kusiasie se bi no hwe wo ban mu na ejudi to be se wo mu ti na bia edu achi ayenti kiro ya ba se ma se bi enya me dia me yanse me fa me dan ho djuma ba ko be ti nya akoyen fonso me ti nya akoyen fonso se an se bia na minim na mom jo wa bem ayen tre ente ni pa ayi di pa free bonim to much ni ayi obi ama je ni anu no wa uta eni pon wo si ni so pa eyi afa ni se pala se bi wa abo ana so pa ti e ba si se de ni abram pa ti bi kan no se bo nya se we ma wa na se di premium for no me de di ni mama ka menti o ma mu ka menti ase na de ba de ko na e bo ma mu ti ma me sere mo nya do abo so mo da man ko pa de je do be sa o ba yem ne fra do ka ja ye ba ye che be che sa ti mi sere be o ma ni ye pe yo dia eye the period ya ma ye gimudi mo be nti papa no mo fa ne photo kura to so jẹ́ kí ọmọdé mi fọ́tò kó abẹ́ tún fò ní so sẹ́bi nfẹ́ ti àṣẹ nípa bí tiẹ̀ nípa bí o mi àwọn ẹnkyẹ́ òbí ìṣẹ́ mo ní ẹ̀ṣẹ̀ ń gbọ́sí àṣẹ. ẹ̀dùn adé na mi yà dùn ma yàntí yẹbẹ́dù ju adá ni yàntí ìṣe àyẹ̀dẹ́ bẹ́ tó so. máa mi ẹ̀dá àṣẹ mo bá ní píkà ń tó so yẹ sí ni yẹn pẹ̀lú fún ọgbọ́n ní abẹ́ fà ní ẹ̀yìn bẹ̀ dùkọ́ sọ́jọ́ nípa lásán yẹ gbọ́n mọ̀ ọmọ yìí ìdá títí nàìjíríà bàkàrà o. ọmọ yẹn nka fẹmẹ sí yẹ dẹ́yìn náà mi bá ní nyà wẹ̀ sẹ́ ju adé ní píkà bẹ́ tó so mi bá mi bú sí àwọn àṣà náà adé bẹ́ẹ̀ bí ihu ni mu ati ame ochira me dwadan ba ke kan kwasi asem kirem. Hello. Acho, good afternoon. Afternoon. Acho, I dey my phone now. Me think am now to an comment Africa kala. Yo. Ebe bo.
Why be 1. Hello. Hello, Ohenini. Yay. Ohenini, you never have a Pizarro near me to Kinkers. Yo. Now, Ohenini, we are here away, you know. Mabuna, I have an area BB. We are see a man saying, you know, some probably a few could read. Now, flat figures on other cancer in the city. Do baby, I know man, I know your opinion, no movie, and no one than Hubaba. Son, we know about by a bit which. Yesterday, you know, do flat figures were 7 periods, only a symbia can. No what ye before. Nanya me up switch out. Young Quanami, the women quasia for is warm on one daji. Now, Ohenini, make come as some first case, you know. Yama mena, send a seal, send a day, let's send a barbe do what. No, no, Baba, Shamrasa, this over Sumi and Sana. Made in a barman and answer the video. Just a mamma, someone dear. Won't you know what? Yes, yes. Some Yaliwam, baby, our Ghana is ramping for. If you say back or any some person, platform nation can once happen for at the case, Nankomay and come, and so would say, at yes, sir, or mine and Rome, it will be soon to meet yet to be found, you sir. Now, may Bapo senior and ne, or also 7 periods away and Yambrasam so. A true baby and Paniso, you don't summer boom. As someone back, or he need him, Yao, 1 and a bag of 4 or more cracker and semi, now so a panin penisa. It is so by any do for you to swap, Freddy, Edward, I bet to so. And Teresa, Police Juma, and William Shedma. It would is answer say Canoa. Quite soon, who are buying or man anymore. You, in Madaroma, but you also want to Fabiano. I can't be on one of your Panama fanfa, now before a found you, or any Pizarro kickers, Macau. Yeah, that's a pa Pizarro. Why be him? Hello. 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 Me pacho yentie o. Ma me pa. Esa me Kobe. Me Kobe. You. Me kasa. Na ma taxi driver. Jina ye kakra na se break. Feno bolo. Taxi ya feno bolo. Sa Shia abai. Ana abai no. Yeah. Kulo ko kame. The girl na or the girl na girl ni munye. Yeah. Wama girl it finish. I must say get this is a panda. So the I must the petrol dollar. Yeah, that's 2. Hello. Hello. What's why a taxi driver wa masamai? Hello. Yeah, hello. Pacho, good afternoon. Afternoon. Pacho, person because of Obana or say the banner bedis to me now, person bedino. Yentio. Me Pacho, yeah, Krobofono, I'm very Mr. Say, only Oba or Hona or Yenny Wadia. You were among the Bria, ye count. The Bema yet, me wadding in ya. Tamamani account. Ebanisa, Aquano be ye, Beman and Nidia. Inti se Obani person over Falana. A just a Beman is Tiansa. Se Beman and Tiansa, I want to remember Fano. Inti se Muni would the Mudin look all those to cry. Not over share a memory moi. No, Bemana, Bra, ye gun amra, a supersede a mamre be away. Etijari Okekano, Nandi and Yajuma. Right. But me cousin, many can you, many Canadian, ask them. But Uncle, second 100% can say, yeah, Obano or you're very young. Obano, you're very young. And Obeka said yourself or our review. Me person will be sent his uncle, bet me in the banning me now for our area. And then so uncle, yeah, spend my beer. What would you have? No, dear. Oba tell you, a quarter of us over any money, and send you one.
na maame senka akwara no woni papa wo kra de anyai na maame a wonyo na wawo ba no waje obi ba fe me fa ne ma de wati bi da ene mi kan say se enkoye say ebia mo de ko makwaji afala na ma na awie no na ebia on la jajai wasem na wo kan no ende e fa ba bia hello ebusuafo edbesia ame yadom o chene se farmers day on chene afo fida ebehia edadwada raden kan Sompa Achadie 2025 Yaba Bible say nyame sompa pani say obi ko wonyanka ene erusia mobo enuti na sompa 93.1 Kumasi Sompa 106.1 Techiman 90.7 Enkransa 101.1 Takwa 98.9 Sunyani and Sompa 106.5 Accra Yakabom Sebronye ebema enusia ene ekrafo edidi na yanko ayetini agese wo beboaye enti say ya anwa emmo tin tomatoes ntade empaboa ye bia wa hyɛ dada wonsan ehia enye ntade dada na emom de yebetime de akyɛ amanoa ye monfa meboa yen ne afa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yafa ye hunsem na propose paper board ponkom ye nyankopon obeyiye wiye sompa akyɛde ekunafo ene enyanka ne so wɔn betiti sɛ yesika fatu ahomatrofo iso 0598 559802 meeting bi 0598 559802 edi e woso eta 1 media Alasa Blessed Foster Branya Bosome ni beboja trada na de mo de to yen no je ama ekunafo yi mo ye bi afi etwa mu no emu dance die die mo amunim sompa akyɛde 2025 yabo hello me dey grow fine wonu mu ato wuntumi nidi wunim ni entira ebasa na ekyerɛ sɛ yareɛ awura woni padua ni mu a ni padua no pɛsɛ wo kutia yareɛ no na enam sɛ ahoɔni nu a ɛwɔ ni padua ni mu sa na ɛnoa na ni padua no ɛde ɛko atia yadeɛ no nti ɛma wonu mu to ɛno nti na wo behia grow fine herbal tonic a yɛde koko ayɛ ɛmani padua no nuane nuro ma wotumi didi grow fine herbal tonic wo benya bia ton wo pharmacy ne bia ye ton abibiduro sɛ wo pene dodoɔ mu atua fresa ahomatrofo yi 0244 596 532 openfo de ɔma kwada nofo ne nkwada wonya mfie dumienu num bi FDA agye adwadie nkrato yi atum. I remember the days I just couldn't go to the gym because it was that time of the month. Yas extra long sanitary pad took the worry away. Easy. The new Yas extra long sanitary pad is the joy of every woman. It is extra absorbent and fits perfect. Don't allow anything to hold you back when it's that time. Wow. Feel confident, stay fresh. Hi. Is it supposed to be that time of the month? Yes. Yes. Yes, extra long sanitary pad for extra comfort. Hey, middle. Now then I want to why you stay for Sano. Hey, ono kwano jama wa bre. Akos, send your men send me name much chimeno. E mo yeti triti. Mentumi pon sorry. Who name wanwa? Enwa me freedom buy na me catch you say. Mato 3P garlic mixture ba. Enti numbi ansa na wakoda. Me hu ya ne sawada. Sawano. 3P garlic mixture. Ani 3P garlic mixture. Ema moja edu mwafusane no. Eche natural garlic papa bi. Eni ediaye. Aha. Nano na madam Fukofimpo catch me say. He work natural hair for the bidrobi omodiaba. Your friend 3P garlic mixture. Na manfo tu omo tu oguso no. Enya semketoa. 3P garlic mixture. Wo ko tojene waposo na asori a wo complain no. Sa wonum 3P a ebe jane se hum. Edro yi enya mapemfo. Ema wo manofo. Anansa nkwada wo nyanya mfie dumienu. FDA agi adwadie nkrato yi atum. 3P garlic mixture. Ubenya bi wo mamu pharmaceutical shops and herbal shops. Fred P. Wack e was 024-89-288-24 and 020-100-0021. I present to you Chocho skincare products. Chocho natural beauty soap. Herbal soap and the pepano. Chocho herbal fresh soap. Baby carry and look fresh. Chocho
repairs the skin naturally, thereby making the human skin smooth and beautiful. FDA aji jeje nkratoe ya tum. Ande saba, ewo mo bodi ni ma nke kwana mo ba. O ko se, ena me dia semesio. Kanu pa no, na sa na me so ya na wode me. Ebe na adi me nkwa no. Kingdom garlic bitters. No, benefit him. Me benefit why? Oso ko to de. Abrewa, the small man abrante. Ni shuve. Won anti kakra na wabre. Nim Kingdom garlic bitters ene ne capsules. Nya hode abre bia. Kingdom garlic bitters ene ne capsules. Asembia yehu. Edeben we hu ama wani agise. Senior na my wife complain one personal. Kingdom ginseng power capsules enti. Se sia mpaso aye. Kingdom ginseng power capsules. Emeni tie ni asumdie befi abrebia. Obabia o de po ahaw no. Edro ba kupa wo hia ne tremendous capsules. Tremendous capsules esiesie wo ma wo ye obasima. Edro yi wo benya bi wo ba bia ye ton no bia. Kingdom herbal no challenger. Are you clapping? Are you giving God the glory? Devia sorry na wo tie mu bobna ene mpentem kwase. Wo mo oni o mu digwa no, wo mo ni waja ho. Ene wasere. Wo mo akuku odru. Unim se asma ye kano enye honhom asem na mum yen a wenum ne wo sen ho asem ne ye kan. She was say for Pepsodent charcoal etwi say na yi nkanka wani na free wenum ne wo sen. Obintie mo amen pa. Ma Pepsodent charcoal ema osirie enye fe. Eyi osiase kawankawa na ma osi ye fita. FDA agi edwade nkratoi atum. Every year is bigger with DK event. This year is much better. Celebrating a legend, Abrantia Nana Chidele. 50 good years in music. 28th of December, Nyen Kambo Legacy Night. Yes, celebrating 50 good years of the legend, Abrantia Nana Chidele. Blending the old school and the new school. Nane Champo. You are my lover. I'm your lover. Regret to love. Kobna.